no no so ateboase anu etu na be Kumasi to be tire Kumasi dia na ye ka che ne say so ro so ghpay e de hwe ne ma Nyankopɔ be twia de ka afa e to so biem ye nkɔbɔ kro no ani nkɔbɔ dwaman na emom so mo ba no bu ye table no mo sisa ko ne kwatwa 1 million ne kwatwa sasa ka ro twia abakɔ ba aboto na sa ko de botom e ti sa de Kumasi de praye pra de to Kumasi de anua na be pra de to eni table ni ye ne ma nyiro mo bubu na gu na sa ye ti awia mo hwe ye ma na so ne ma me papa hwe no na so be ye ken boss na so be tie Kumasi a efie na ide e kwa anwa na ma so papa hwe no so de o ge hwe ye ma de ya ne aso ne ntina se de Kumasi fre ka se hura badwo sa no so ye hura badwo ye sam tia tia oni mi bedi adanse se oman a ne kwan nye no oman no bre oman ye betu mpon a na chese ni nyina agina ne kwan papa so wona wonyim wona akɔgye ayarehwɛ wona wokɔ onyuma so wona wokɔsua de nyina ɔmonam kwan so enti ekwan papa so ana ehuhia sɛ ɔmobɛfa no ɔmode akɔ onyuma so na sesia obepiem ɛwɔ Suame runabout biaya ɛne kyerɛ Kumasi hade ɛhɔ ye hyiye opɛ sɛ wokɔ kronom opɛ sɛ wokɔ bohyen opɛ sɛ wokɔ tafo opɛ sɛ wokɔ makro opɛ sɛ wokɔ adwura mampɔn opɛ sɛ wokɔ kegetia ne nyinaa ɛne sɛ wobɛfa Suame runabout sesia piemu ewo Suame mazi dia chese ekwan a eda ho no etete wona wote wo timamufo esufre se wona wo ye adwuma wo kwan ne so enye ne hye na omonye ne ntem fite omo bre efi wo nwuma so ni wo suku mu a se be ye omo bekwa kodu fie kra adane ase se na nipa ne hye na emma dwom at se flex video na kwa no so mo ye no so me hu so se bia me ye oba ne nti dia me ni hu so da musibi ye no kwa nka me hu ye wo ya ha na wa bia ha tu so oma kambo ni hu de amusibi ya kwa bia me ye oba ne ntia ye kwa ne advice na me ne adom na omunya mai kwa ne de opo akura sister se wa me metebo ho opon edwom no sira of say traffic ni nti kwa na ye ni nti efuka be tra na me bibo ho enso free bo ho e ba ha na ye for cities no muji enam se kwa ne aye bibisa ni nti ofa ko sikro no man bo ba se ma ko sikro no se 5 cities ni me do ko no masa to ka from 25 abura ko mo but me ka se bi abo 5 masa for 10 cities masa for akosibo asa me ba me je me 4 cities so she ti ko na ho kire na me kwan ni ye bon price na ko ponye o mado no mo nye mai na ye bu na ko ma bi na ka half na ko sa so me ni hu ni sa na no mo ha ade betna mo ha ni hu so e bia me ye oba ni nsi bia mazi ye biaya ka hu nyuma no mo ye wo ho o pe ka hu enioma ato o pese wo ye wo ka edema wo a ehwa na wo beko eye biaya ni ukopie ho sisi ya enwuma a ekoso wo enya sem ketwa nanso saa de we ye ekoso wo ya de a na nke contribute to se Ghana ebeko yenim eboa ema ye sikasem ekɔ nanim enso ekwan a efa so kɔ ho na sisi a enyi hwan ena de ne ka beko saa biaya we se ye nkoye emfama no asem a wona woye adwuma wo e ka ne se sesi akwa no ha omu yie pa omu stress nke kwanyi ebe contentem se de be ya omu nyuma nso be kɔ nanim na o my Ghana nso so yetumi akoyanim.
akwan papa de eboa ema oman ekonenim akwan papa boa ema oman etumpon se oman a ne kwan ye no sa oman no ye oman a ekonenim yie pa nanso se oman a ne kwan ye de na kire se ne manfo ebebrew enti no Ghana yesufre nyina ne se ya kwan no empanyimfo behwe se omo beye no wano e de ama ye se de beye ye bre so ebete me de mekasa nso mamuntwa menimumba magazine ha say no first no omoto ade pan tam ekwan ne ye no omoto ade pan ba sisi ekwan no asay omoye construction no obia mba ha mbeto ade mitumi ba be hye nema na matena ho de ho de na mesan kofie obia mbeto hwe esan se ekwan nipa no ne ka asay e na obepe part akọ abeto na ode akoye ne ka no na ne ka na osan de fa kwan no so aba beto nyema na ebe se ne kura beda magical no nti ama omumba embeto ade bio nti se nka kwan no ombe speedi ya pa ye ne ntema ma ya no ombe ye ni nanka yenya ho ama nkofo aba beto ade anka ye ni beje pan because we anso na ye nso ye ye dididi ye de hwe ye mba ye yire ne ye mba no mu nti se nka aban no obekeka no ho na omo aye kwan ne ntema nka ye ni beje pan me da ase Suame runabout ekwan na ededa ho no enye kwan kekew mazi kwan na eda ho no enye kwan kekew eye kwan yankofo faso de kopenkwa eye kwan yankofo efaso de kope wano agiane eye kwan yankofo faso ediko ondada asetenemu enti omusu ne sen na Ghana fo nyina su ne sen empanyufo ye besre sedane de nyina momma ya kwan ho hia mo na se mu di su dwumanso a monhwe se mubedi no wano monhwe se mubeye no mmra esim said ye beya ye nyuma koso ebeye mre ede amayen said ye beya o my Ghana betimi akonenim na hohwo mpa obeba Ghana ebehu se oman yi de omonkofo ehu hia won what's that okay